Ɔsɛnkafo ti baako. David ba ɔsɛnkafo a odi hene Yerusalem ne nsɛm nie. Ahuhudie mu ahuhudie. Ɔsɛnkafo na ɔseɛ. Ahuhudie mu ahuhudie. Ade nyinaa yɛ huhuw. Mfasoɔ bɛn na onipa nya ne bere a ɔbrɛ owia yi ase nyinaa mu. Awoɔ ntoatoasoɔ kɔ, na awoɔ ntoatoasoɔ ba. Na asase deɛ etim hɔ daa. Owia pue, na owia kɔtɔ. Na ɛyɛ ntɛm kɔ n'afa a efiri pue hɔ. Mframa kɔ anafoɔ fam, na ɛdane ba atifu fam. Ɛde adane kɔ, na n'adane no so na mframa no nam sane ba. Nsubɔnten nyinaa sene kɔ po mu, nanso ɛpo nyɛ ma. Faako a nsubɔnten no nenam korɔ no, ɛhɔ ara na ɛsane kɔ bio. Nsɛm nyinaa yɛ ɔbrɛ nko ara. Obiara ntumi nka. Ɛhwɛ mmee aniwa, na ɛteɛ nso nyɛ asoma. Ɛdeɛn ne deɛ aba, ɛne deɛ ɛbɛba, na ɛdeɛn ne deɛ wayɔ, ɛne deɛ wɔbɛyɔ. Na ade foforo biara ni hɔ owiase. Asɛm bi wɔ hɔ a wɔka no sɛ, hwɛ, yei deɛ ɛyɛ foforo anaa. Tetentirede bere a edi yɛn anim no so na ɛbaeɛ. Nkaeɛ biara ni hɔ ma kanefoɔ no, na nkyirima a ɔbɛba no nso rennya nkaeɛ biara, wɔn a wɔbɛdi akyire aba no nkyɛn. Me ɔsɛnkafo, mede Israel so hene Yerusalem, na mede makoma me maa sɛ mede nyansa merebisa, na mahwehwɛ nneɛma a ɔyɔ no ɔsoro ase nyinaa mu. Ɔhaw bɔne a Onyankopɔn de ato nnipa ama so sɛ wɔmmrɛ mu ne no. Mehunu nnwuma a wɔyɔ no owiase nyinaa, na hwɛ, ne nyinaa yɛ ahuhudeɛ ne ɔdadwene hunu. Deɛ akyea no, wɔntumi ntene, na deɛ ate aka mu no, wɔntumi nkan. Me ne makoma kasaa sɛ, me deɛ, hwɛ, mama me nyansa aso ayɛ bebree sene wɔn a odii m'anim Yerusalem nyinaa, na makoma ehunu nyansa ne nimdeɛ a ɛdɔɔso. Na mede makoma mehwehwɛɛ sɛ mehunu nyansa, na mahunu adammɔ ne nkwaseasɛm, nanso mahunu sɛ yɛn nso yɛ dadwene hunu. Na nyansa dodoɔ mu wɔ ɔhaw dodoɔ, na deɛ otia nimdeɛ no tia awerɛhoɔ. Ɔsɛnkafo ti mmienu. Meka no makoma mu sɛ, ba na memfa anigye me nsɔ wo nhwɛ, na hunu ade pa, na hwɛ, ɛno nso yɛ ahuhudeɛ. Mese ɔsereyɛ sɛ, wabɔ dam, na mese anigye sɛ, ɛdeɛn na woreyɛ yi? Mipeepee makoma mu sɛ mede nsa bɛhwɛ me honam, nso na merema nyansa akyerɛ makoma kwan, na masɔ nkwaseasɛm mu makosi sɛ, mehunu deɛ ɛyɛ ma nnipa ma a wɔbɛyɛ no ɔsoro aseɛ, wɔn nkwa nna dodoɔ mu. Memaa me nnwuma asosoo akɛse, mesisii adan, meyɛ bobe nturo fae, meyɛ nturo ne mfikyifo afɛɛfɛ me fae, na metetee mu nnua a ɛso aba ahodoɔ nyinaa. Meyɛ nsuo atareɛ, na mede mu nsuo magugu kwae a nnua fefɛw mu no so. Menya nkoa ne mfenaa, na efie nipa nso wɔ me. Nso menya anantwie ne nnwan kwakuo pii sene wɔn a wodii m'anim Yerusalem nyinaa. Nso meboaa dwetɛ ne sika ne ahemfo ne nsase so ademudi ano me fae. Mesi mmarima ne mmaa nnwontofoɔ ne nnipa mma anigyideɛ ne ɔyerenom bebree, na meyɛ kɛse mekɔɔ so mesene wɔn a wodii m'anim Yerusalem nyinaa. Na menya nsa so wɔ me hɔ, na biribiara a m'ani hwehwɛe no, mankame no. Mansi makoma anigye biara ho kwan, na makoma anigye mebrɛ no nyinaa mu, na yɛyɛ mebrɛ no nyinaa mu kyɛfa. Ɛna medane m'ani mehwɛɛ me nnwuma a me nsa yɔe no nyinaa, ne mebrɛ a mebrɛ me yɔe no. Na hwɛ, ne nyinaa yɛ ahuhudeɛ ne dadwene hunu. Na mfasoɔ biara nni mu owiase. Na medane m'ani sɛ merehwɛ nyansa ne adammɔ ne nkwaseasɛm. Na ɛdeɛn na onipa a ɔbɛba ɔhene akyiri no bɛyɔ? Deɛ wayɔ no tetentrɛde. Na mehunu sɛ mfasoɔ wɔ nyansa mu sene nkwaseasɛm mu, sɛdeɛ hann mfasoɔ sene esum deɛ no. Ɔnyansafoɔ deɛ, n'aniwa wɔ ne tirim, na ɔkwasea deɛ, esum mu na ɔnanteɛ. Nanso mehunu nso sɛ, ɛsane korɔ no ara na ɛsane wɔn nyinaa. Na meka no makoma mu sɛ, ɔkwasea sane no ara na ɛsane me nso. Na ɛno deɛ, adɛn nti na mehunu nyansa me sene ebinom? Na mesee no makoma mu sɛ, yɛn nso yɛ ahuhudeɛ. Na ɔnyansafoɔ ne ɔkwasea nyinaa, wɔrenkaa wɔn daa, ɛfiri sɛ, nnɛ yɛbɛba no mu no, na werɛ afei ne nyinaa dada. Na ɛyɛ dɛn na onyansafoɔ ne ɔkwasea nyinaa wuo? Ɛna asetena fonome, ɛfiri sɛ na nneɛma a wɔyɛ no owiase no nyɛ wɔ m'ani so. Na ne nyinaa yɛ ahuhudeɛ ne dadwene hunu. Na mebrɛ a mebrɛ no owiase no nyinaa fonome, sɛ merebegya no hɔ mama onipa a obedi m'akyiri aba no.
Na hwan na onim sɛ ɔbɛyɛ onyansafo anaa ɔkwasea? Nanso obedi made a mebrɛ ho mede nyansa menya no wiase no nyinaa so. Yɛn nso yɛ ahuhudeɛ. Na medane me ma makomatu yi, ɔbrɛ a mebrɛ wɔ wiase no nyinaa ho. Na onipa bi wɔ hɔ a mebrɛ wɔ nyansa ne nimdeɛ ne yiyedie mu, nanso ɔde bɛma onipa a wammerɛ mu sɛ ne kyɛfa. Yɛn nso yɛ ahuhudeɛ ne adebɔne kɛseɛ. Na ɛdeɛn na onipa nya wɔ ne brɛ nyinaa ne n'akoma mu dadwene a ɔde ha ne ho owia ase no mu? Na ne na nyinaa yɛ ayayadeɛ. Na ne haw yɛ no awerɛhoɔ. Nso anadwo mpo n'akoma ntɔ ne yam. Yɛn nso ahuhudeɛ ne no. Biribi pa biara nna hɔ mma onipa sene sɛ obedidi na wanom na wama ne kra ahunu adepa ne brɛ no mu. Yɛn nso mahunu sɛ Nyankopɔn nsɛm na efiri. Na hwan na odidie? Na hwan na onya biribi sene me? Na onipa a ɔyɛ wɔ n'anim no, ɔma no nyansa ne nimdeɛ ne anigyeɛ. Na ɔde bɔneyɛni deɛ, ɔma no ha ne ho tase adeɛ boa no de ma deɛ ɔyɛ wɔ Nyankopɔn anim. Yɛn nso yɛ ahuhudeɛ ne dadwene hunu. Ɔsɛnkafoɔ ti mmiɛnsa. Adeɛ biara wɔ ne brɛ a wahyɛ no, na ɛbrɛ wɔ hɔ ma adwuma biara ɔsoro ase. Awoɔ wɔ ne brɛ, na ewuo wɔ ne brɛ. Ɔtɛ wɔ ne brɛ, na deɛ watɛ no tutuo wɔ ne brɛ. Ekum wɔ ne brɛ, na ɔsa wɔ ne brɛ. Bubuo wɔ ne brɛ, na osie wɔ ne brɛ. Esu wɔ ne brɛ, na sereɛ wɔ ne brɛ. Aboobodie wɔ ne brɛ, na asa wɔ ne brɛ. Aboɔ tuguo wɔ ne brɛ, na aboɔ anoboa wɔ ne brɛ. Ɛtuuyɛ wɔ ne brɛ, na ɛtuuyɛ ntitimu wɔ ne brɛ. Ɔhwehwɛ wɔ ne brɛ, na ɔyera wɔ ne brɛ. Nhwɛsoɔ wɔ ne brɛ, ɔtuguo wɔ ne brɛ. Osuane wɔ ne brɛ, na ɔpam wɔ ne brɛ. Koomuyɛ wɔ ne brɛ, na ɔkasa wɔ ne brɛ. Ɔdɔ wɔ ne brɛ, na ɔtane wɔ ne brɛ. Akodie wɔ ne brɛ, na ɔmanweyɛ wɔ ne brɛ. Mfasoɔ bɛn na deɛ ɔyɔ adwuma no nya no deɛ ɔbrɛ ho no mu? Mahunu ɔbrɛ adwuma a Onyankopɔn de ama nnipa ma sɛ wonni mmerɛ mu no. Wayɔ ade nyinaa fɛɛfɛ ne brɛ mu, nso ɔde wiase ahyɛ wɔn akoma mu. Anyɛ saa deɛ a, anka onipa renhunu adwuma a Onyankopɔn yɔ firi mfitiaseɛ kosi awieeɛ no. Mahunu sɛ ade pa nni hɔ mma nipa, gye sɛ wɔma wɔn ani gye na wɔyɛ yie wɔn nkwa mu. Nanso sɛ onipa biara didi, nom, hunu ade pa ne brɛ nyinaa mu a, Nyankopɔn akyɛdeɛ ne no. Mahunu sɛ adeɛ biara a Onyankopɔn yɔ no, ɛno na ɛbɛtena hɔ daa. Wɔrenka ho bi, na wɔrenyi mu bie. Na Onyankopɔn yɔ sɛ wɔnsuo n'anim. Deɛ ɛba no yɛ teteete adeɛ, na deɛ ɛrebɛba no nso ɛba teteete. Na Onyankopɔn hwɛ deɛ ɛsene kɔ bio. Deɛ mahunu bio owiaseɛ ne atemmubea a abɔnefosɛm wɔ hɔ, ne teneneebea a amumuyɔ wɔ hɔ. Mekaa no makoma mu sɛ, ɔteneneeni ne ɔbɔnefoɔ nyinaa, Onyankopɔn bubu wɔn atɛn. Ɛfiri sɛ adwuma biara ne adeyɔyɛ biara wɔ ne brɛ. Mekaa no makoma mu wɔ nnipa mma ho, sɛdeɛ Onyankopɔn bɛsɔ wɔn ahwɛ, na wahunu sɛ wɔn fam no wɔyɛ mmoa ara nko. Na nnipa mma hyɛbrɛ ne mmoa hyɛbrɛ se, na hyɛbrɛ korɔ da hɔ ma wɔn. Sɛ oyiwuo tie no, sɛ oyiwuo nso tie ne no, na honhom biako na wɔn nyinaa wɔ. Na kyɛne a onipa bɛkyɛne aboa ni hɔ, na ade nyinaa yɛ ahuhudeɛ. Ade nyinaa kɔ faako, adeɛ biara firi dɔteɛ mu, na ade nyinaa sane kɔ dɔteɛ mu. Hwan na onim nipa ma honhom sɛ ɔforo kɔ ɔsoro ne mmoa honhom sɛ osane kɔ asase aseɛ? Na mehunu sɛ ade pa biara ni hɔ gye sɛ onipa ani gye ne nnwuma mu, na ɛne ne kyɛfa. Na hwan na ɔde no bɛba na wabɛhwɛ deɛ ɛbɛba akyiri no? Ɔsɛnkafoɔ ti 9. Na mesane mehwɛ nhyɛsoɔ a ɔyɛ no owiaseɛ no nyinaa. Na hwɛ, wɔn a wɔhyɛ wɔn soɔ no nisuo, na oni ɔwerɛkyekyefoɔ biara. Na nhyɛsofoɔ no nsɛm din no mu no, wonni ɔwerɛkyekyefoɔ bie. Ɛna mekamfo awufo a wawuwu dada no sene anikamfo a wɔda so tete aseɛ no. Na deɛ ɔyɛ sene wɔn baanu no, ne deɛ onya mmaeɛ a onya nhunu ne yɛ bɔne a wɔyɔ no owiaseɛ no. Na mihunu ɔbrɛ nyinaa ne adwumayɔ mu yiyedie nyinaa nso. Sɛ ɛno ho na obi ne ne yɔnko twe ne nkunu. Yɛn nso yɛ ahuhudeɛ ne dadwene hunu. Ɔkwasea pompono ne nsa tena hɔ, na odi ɔno ara ne ho nam. Nsama ne ɔhome yɛ sene nsa mmienu amaama ne ɔbrɛ ne dadwene hunu. Na mesane mehwɛ owiase ahuhudeɛ. Ɔbaako wɔ hɔ, na obiara nka ne ho. Nso oniba anaa onua.
nanso ne bere nyinaa ni awieyɛ. Ahonya nso mmee n'ani, na hwan mpo na merebrɛ na mereka me kra nipa mama no. Yei nso, ahuhudeɛ ne ɔhaw bɔne no. Baanu yɛ sene baako, ɛfiri sɛ, wɔn bere mu akatua pa wɔ hɔ ma wɔn. Na sɛ wɔhwe ase a, ɔbaako bɛma ne yɔnko so. Na ɔbaakofo a ɔhwe ase a obi nka ne ho mma no so nnue. Nso sɛ baanu da a, wɔn ho yɛ wɔn hye. Na ɔbaakofoɔ deɛ, ne ho bɛyɛ no hyesɛn. Na sɛ obi toa wɔn mu baako a, baanu no ne bɛdi asie. Na homa a ɛbɔ ho mmiɛnsa no rente ntɛm. Fa nyinam aberantewa ahiani nyansafoɔ sene ɔhene akɔkora kwasea a onim kɔkɔbɔ tie bio. Na obi firi neduafoɔ dan mu bedii hene. Nso wɔwoo no hiani n'ahenni asase no so. Mihunu ateasefo a ɔnam owiase nyinaa ne aberantewa a otie mmienu a obegyina nanan mu no. Ɔman no nyinaa, wɔn a odii n'anim nyinaa nni awieyɛ. Nso wɔn a wɔbɛba akyire yi no ani rennye ne ho. Na yɛn nso yɛ ahuhudeɛ ne dadwene hunu. Ɔsɛnkafoɔ ti num. Sɛ worekɔ Nyankopɔn fi a, wɛn wo nan, na wobɛn kotie a, ɛyɛ sene nkwaseafoɔ afɔrebɔ. Na wɔn deɛ, wonim sɛ wɔyɛ bɔne. Ma w'ano nyɛ rɔɔrɔ, na w'akoma so mpɛ ntɛm mma asɛm bi mfi Nyankopɔn anim. Na Onyankopɔn wɔ soro, na wo deɛ, wowɔ asase so. Nti ma wo nsɛm nyɛ kakraa bi. Na adaeɛso nam ɔbrɛdwene mu na ɛba, na ɔkwasea ne nso nam nsɛm dodoɔ mu. Sɛ wohyɛ Onyankopɔn bɔ bi a, ɛntwentwɛn ne ma ase, ɛfiri sɛ, onni nkwaseafoɔ ho akoma pa bi. Deɛ wahyɛ bɔ no, ma. Fa nyinam sɛ woanhyɛ bɔ, sene sɛ wahyɛ bɔ na woma. Mma w'ano kwan, na ɛmma wo honam nyɛ bɔne. Na nka ɔbɔfoɔ n'anim sɛ, ɛyɛ mfomsoɔ. Adɛn nti na Nyankopɔn bo mfu wo ne na ɔnsɛe wo nsa ano adwuma? Na deɛ ɛnam so ba ne daeɛso, ahuhudeɛ ne nsɛm dodoɔ, na Onyankopɔn mmom na suro no. Sɛ wohunu mmɔborɔni so hyɛ, ne atemmuo, ne tenenee ani dane asase bi so a, ma wo ho nnwiri wo saa nsɛm no ho. Na deɛ ɔso no, deɛ ɔso sene no hwɛ no, na deɛ ɔso koraa no wɔ wɔn so. Na ade nyinaa mu mfasoɔ ne sɛ, ɔhene bi wɔ hɔ ma asase a wɔdɔ soɔ no. Deɛ ɔpɛ sika no, sika mmee no, na deɛ ɔpɛ ade dodoɔ no ennya mu mfasoɔ. Yɛn nso yɛ ahuhudeɛ. Deɛ nipa redɔɔso no, na adifoɔ nso redɔɔso. Na yiyedie bɛn na ɛwɔ ma ɔgyenaadeɛ nom no? Sɛ hwɛ a wɔn ani wahwɛ nko. Odwumayɛni didi kakraa bi o, pii o, ne na ayɛ no dɛ. Na ɔmee a ɔdefoɔ meeɛ no ma no nya adaeɛ. Bɔne bi a ɛyɛ wɔ hɔ a mahunu no owiaseɛ, ɛne ahonyadeɛ a ɔdenadeɛ no koraa ma wɔn ara musuo. Na ahonyadeɛ no sɛe adwuma bɔne mu, na wɔwo ɔba a biribiara nka ne nsɛm. Sɛdeɛ ofiri ne nan mu adagya mu baeɛ no, saa na ɔbɛsane akorɔ. Sɛ ɔbaa no, na ɔremfa ne bere mu hwee a ɔde bɛkuta ne nsɛm akorɔ. Na yɛn nso yɛ bɔne a ɛyɛ. Sɛdeɛ ɔbaa no ara, saa na ɔbɛkorɔ. Na ɛyɛ no mfasoɔ bɛn sɛ ɔbrɛ ɔbrɛhunu. Nso ne nna nyinaa, esum mu na odidiiɛ, na n'abufuo ne ne yadeɛ ne n'awerɛhoɔ dɔɔso. Hwɛ, deɛ mɛhunu sɛ ɛyɛ ne sɛ ɛyɛ fɛ sɛ obi didie na ɔnom, na ohunu papa wɔ ne bere a ɔbrɛ owiaseɛ no mu nyinaa, ne nkwa nna dodoɔ a Onyankopɔn de ma no, na ɛne ne kyɛfa. Nso onipa biara a Onyankopɔn ma no ahonyadeɛ ne ade dodoɔ, na ɔma no ho kwan sɛ onni bi na ɔmfa no sɛ ne kyɛfa, na n'ani nye ne bere mu no, yɛn nso Onyankopɔn akyɛdeɛ ne no. Na ɔnkae ne nkwa nna bebree bi, ɛfiri sɛ Onyankopɔn agye ne so ama no n'akoma anigyeɛ. Ɔsɛnkafoɔ ti 6. Bɔne bi wɔ hɔ a mahunu no owiaseɛ, na ɛdɔɔso nipa so. Obi a Onyankopɔn ama no ahonyadeɛ ne adedodoɔ ne animonyam, na deɛ ɛyɛ n'akɔnnɔ mu biara mmɔ ne kra. Nanso Onyankopɔn ma ne ho kwan sɛ onni bie, na ɔnanani bi na odie. Yei deɛ ahuhudeɛ ne ayayadeɛ ne no. Sɛ obi wo 100 na odi mfie pii, na ne mfie mu nna dɔɔso bebree, na papa amee ne kra, nanso wansie no yi a, mese ɔpɔn ba yɛ sene no.
na ɔba no adehunu mu, na esum mu na ɔkorɔ, na esum na ɛkata ne din soɔ. Owia nso wɔanhunu na onim, ɔhome wɔ hɔ ma oyi sene ɔno. Na sɛ mpo odi mfie apemmɔho, nanso wɔanya mu papa biara a, ɛnyɛ faako na wɔn nyinaa korɔ. Onipa bere nyinaa ɔbrɛ ma n'ano, nanso deɛ ne kra pɛ mma mu. Na ɛdeɛn na onyansafoɔ de sene ɔkwasea? Ɛdeɛn nso na ohiani a onim ateasefoɔ mu abrabɔ no de kyɛne soɔ? Fa nyinam aniwa adehunu mmom sene ɔkra kyini. Yei nso yɛ ahuwdeɛ ne dadwene hunu. Deɛ ayɛ hɔ no, wabɔ ne din dada, na onim sɛ onipa ne no. Na ontumi ne deɛ ɔyɛ den sene no nham. Na nsɛm pii wɔ hɔ a ɛma ahuwdeɛ dɔɔso. Mfasoɔ bɛn na onipa nya? Na hwan na onim deɛ ɛyɛ ma onipa? Nkwa mu, ne nkwa huhuw mu, na nadodo a odie sɛ sunsum no. Na hwan na ɔbɛka onipa deɛ ɛbɛba n'akyire owiaseɛ no? Ɔsɛnkafoɔ ti 7. Dimpa yɛ sene ngopa, na owuda yɛ sene awoda. Aboobɔɔdie fie korɔ yɛ sene nsanom fie korɔ. Ɛfiri sɛ, ɛno yɛ nnipa nyinaa wieɛ, na ɔteasefoɔ de hyɛ n'akoma mu. Awerɛhoɔ yɛ sene sereɛ, na anim mmɔbɔmmɔbɔ yɛ mu na akoma nam yie. Anyansafoɔ akoma wɔ aboobɔɔdie fie, na nkwaseafoɔ akoma wɔ anigye fie. Onyansafoɔ animka tie yɛ sene sɛ obi tie nkwaseafoɔ dwontoɔ. Na sɛdeɛ nkasɛe turituri ɛsɛn aseɛ no, sɛ ɔkwasea sereɛ tie no no, yei nso yɛ ahuwdeɛ. Na amimyɛ bɔ onyansafoɔ dam, na ayɛyɛdeɛ sɛe akoma. Asɛm awieyɛ yɛ sene ne mfitiaseɛ. Ntoboaseɛ honhom yɛ sene ahomasoɔ honhom. Mma wo honhom mpere abuhuro ho, na nkwaseafoɔ kokum na abufuo teɛ. Nka sɛ, adɛn na akane nna no yɛ sene yeinom yi? Na ɛnyɛ nyansa so na obisa yei aseɛ. Nyansa yɛ sɛ awunyadeɛ, na ɛyɛ mfasoɔ ma wɔn a ohunu owia no. Na nyansa nwunu asetena te sɛ sika nwunu asetena. Na nimdeɛ yɛ mfasoɔ, na nyansa gye ne wura nkwa. Hwɛ, Onyankopɔn ne yɛe. Na hwan na obetumi atene deɛ ɔno akyea no? Da pa mu, nya akoma pa. Na da bɔne mu, dwene sɛ Onyankopɔn ayɛ yei nso aka no ho. Deɛ ɛbɛyɛ na onipa anhunu n'akyiri biribiara. Mahunu ade nyinaa mahuhudeɛ nna mu. Ɔteneneni wɔ hɔ a ɔyera ne tenenee mu, na ɔbɔnefoɔ wɔ hɔ a ɔkyɛre ne bɔne mu. Nyɛ wo ho ɔteneneni bebrebe, na nyɛ onyansafoɔ ntra so. Adɛn nti na wobɛsɛe wo ho? Mma abɔnefo sɛm nnɔɔso na ɛnyɛ ɔkwasea. Adɛn nti na wobɛbu wo brɛ mu awuo? Ɛyɛ sɛ wosɔ yei mu, na yei nso wunye wo nsa mfiri ho, na deɛ osuro Onyankopɔn bɛfiri ne nyinaa mu. Nyansa hyɛ onyansafoɔ den sene atumfoɔ du a wɔwɔ kuro mu. Na onipa tenenee biara ni asase so a ɔyɛ papa na ɔnyɛ bɔne. Nso mfa wakoma nsi nsɛm a wɔka nyinaa so, na wante sɛ wakware dome wo. Na wakoma nim mpre bebree a wɔn nso wodomee ebinom. Mede nyansa masɔ yei nyinaa mahwɛ. Bɛka sɛ, mehunu nyansa, nso ɛne me ntam ware. Yɛwɔ hɔ wɔ akyirikyiri, na ɛyɛ donkodonko. Hwan na wobɛhunu? Mede makoma nso mekyini sɛ mehunu, na mapeepee mu, na mahwehwɛ nyansa ne adwempa. Na mahunu abɔnefo sɛm sɛ ɔkwaseayɛ, ne nkwaseasɛm sɛ adammɔ. Na mahunu deɛ ɛyɛ nwono sene ewuo. Ɔbaa n'akoma mu ofidie ne asɛw, na ne nsa yɛ nhoma. Deɛ ɔsɔ Nyankopɔn ani bɛfiri ne ho afi, na ɔde bɔneyɛni deɛ ɔbɛkye no. Hwɛ, yei na mahunu. Ɔsɛnkafoɔ no na ɔseɛ, mefaa no mmiako, na mahunu adwempa. Deɛ mekra hwehwɛ bio nanso menhunu yɛ nie. Ɔbarima baako na mahunu apem mu, na ɔbaa deɛ menhunu bi. Yeinom nyinaa mu. Hwɛ, yɛn nko na mehunu sɛ Onyankopɔn yɛ onipa tee, na wɔn ara na wɔhwehwɛ tirim adwene bebree. Ɔsɛnkafoɔ ti 8. Hwan na ɔte sɛ onyansafoɔ? Na hwan na onim asɛm ase kyerɛ? Onipa nyansa ma n'anim hyerɛn, na n'anim din yɛ sakyera. Mese, di ɔhene anum asɛm so. Nyankopɔn ntam no nti. Mpɛntam mfiri n'anim nkɔ. Nyinaa asɛm mmɔne so, na deɛ ɛsɔ n'ani nyinaa ɔyɔ. Ɛfiri sɛ ɔhene asɛm di tumi, na hwan na obetumi aka akyerɛ no sɛ,
ɛdeɛ na ɔreyɛ yi. Deɛ odi mmara asɛm soɔ no nnim asɛmmɔne biara, na onyansafo akoma nim brɛ ne atemmuo. Na ɛbrɛ ne atemmuo wɔ hɔ ma neyɛ nyinaa, na onipa bɔne dɔɔso ne so ma no. Na obi nni hɔ a onim deɛ ɛbɛba, na sɛdeɛ ɛbɛba no, hwan na obetumi akyerɛ no? Onipa bi nni honhom so tumi sɛ ɔde besi honhom no kwan, na owuda so tumi nni hɔ, na ɛkwama nni ɔsɛ mu, na bɔne mma no yɛfoɔ mfiri mu mfi. Yɛn nyinaa mahunu, na mede m'akoma ato adwuma a wɔyɛ no owiase nyinaa so. Ɛberɛ bi wɔ hɔ a onipa di onipa so tumi ma no dane no bɔne. Na saa nso na mehunu abɔnefoɔ a wosie wɔn na wɔhyɛne wɔn home mu. Nanso wɔn a wɔyɛ deɛ ɛfata no, ofiri kronkronbea kɔe na anipa wɔn so kuro mu. Yɛn nso yɛ ahuhudeɛ. Sɛnea yɛbɔne ho afɔbusɛm ma mu ntɛmtɛm nti na nipa ma bɔne ho atirimpɔ ayɛ wɔn akoma ma. Sɛ ɔde bɔneyɛni di asɛmmɔne mprɛ ha na ɔtena hɔ kyɛre a, ɛnyɛ dɛn ara a, minim sɛ ebesi wɔn a wosuro Onyankopɔn na wɔfɛre no yie, na ɛrenwie ɔbɔnefoɔ yie, na ɔremma ne nankyɛ, ɔte sɛ sunsum, ɛnam sɛ ɔmfɛre Onyankopɔn ntira. Ahuhudeɛ bi nso wɔ asase so, sɛ atenenefoɔ bi wɔ hɔ a adeɛ ɛfata abɔnefoɔ ne yɛ ɛbɛto wɔn, na abɔnefoɔ bi nso wɔ hɔ a adeɛ ɛfata atenenefoɔ ne yɛ ɛbɛto wɔn. Bɛka sɛ yɛn nso yɛ ahuhudeɛ, ɛna mekamfo anigyeɛ, sɛ papa ni hɔ mma onipa owiase, gye sɛ odidi na ɔnom na n'ani gye, na ye ara na ɛfam ne ho ne bere mu, ne nkwa na Onyankopɔn de ama no owiase no mu. Mede m'akoma mehwehwɛ sɛ mehunu nyansa, na mahwɛ ɔbrɛ adwuma a wɔyɛ no asase soɔ no, sɛ awia ne anadwo mpo onipa nya nna n'aniwa mu no. Ɛna mehunu Onyankopɔn ne yɛn nyinaa, sɛ onipa ntumi nhunu nneɔma a wɔyɛ no owiase no, sɛdeɛ onipa bɛbrɛ de ahwehwɛ, nanso ɔrenhunu, na sɛ onyansafoɔ nso ka sɛ obehunu a ɔrentumi nhunu. Ɔsɛnkafoɔ tinkono. Na yɛn nyinaa na mede me hyɛɛ m'akoma mu, na mepeepee yɛn nyinaa mu, sɛ atenenefoɔ ne anyansafoɔ ne wɔn nnwuma wɔ Nyankopɔn nsɛm. Ɔdɔ o, ɔtane o, onipa nim, nneɔma nyinaa yɛ wɔn pɛ. Ade nyinaa ba nipa nyinaa so pɛ. Nkrabea korɔ na ɛda hɔ ma ɔteneneni ne ɔbɔnefoɔ. Onipa pa ne ɔhoteefoɔ ne deɛ ne ho agu fi, ne deɛ ɔbɔ afɔdeɛ, ne deɛ ɔmmɔ afɔdeɛ. Onipa pa te sɛ ɔdebɔneyɛni, deɛ ɔka ntam te sɛ deɛ osuro ntanka. Yei yɛ bɔne deɛ ɔyɛ no owiase no nyinaa mu. Sɛ nkrabea korɔ da hɔ ma nipa nyinaa, enti nso na bɔne ayɛ nipa ama akoma ma. Na Adammɔ wɔ wɔn akoma mu ara wɔn asetena mu, na ɛno akyiri no, wɔkɔ awufoɔ nkyɛn. Na hwan na woyi no wɔ mu? Ateasefoɔ nyinaa nkyɛn na anidasoɔ wɔ, na ɔkraman a ɔte aseɛ yɛ sene gyata a wawuo. Na ateasefoɔ nim sɛ wɔbɛwuwu, na awufoɔ deɛ wonim biribiara, na wonni akatua biara bio. Na werɛ afiri wɔn nkae, wɔn dɔ o, wɔn tane o, wɔn ne nkontwi o, ayera dadaada, na wonni deɛ ɔyɛ no owiase nyinaa mu kyɛfa biara bio da. Kɔ na fa anigye kodi w'aduane, na fa akoma pa nom wo nsa, na Nyankopɔn ani asɔ wo ne yɛwɛ dada. Ma wɔn ntaadeɛ ho abrɛ nyinaa mu, na mma ngo mpa wo tiri so. Ɛne wo yere a wodɔ no ntena ase nni wo nkwa huhuw nna a ɔde ama wo wiase no nyinaa, wahuhudeɛ nna nyinaa. Na ɛne wo kyɛfa nkwa yim, ne wo brɛ a wɔrebrɛ owia aseɛ no mu. Biribiara a wo nsa bɛka sɛ wobɛyɔ no, fa w'ahoɔden yɔ, na adwuma ne adwene ne nimdeɛ ne nyansa nni asamando a wɔrekorɔ no. Besane mehunu owiase sɛ ɛnyɛ ahoɔherɛfoɔ deɛ ne Amerikatuo, na ɛnyɛ nnɔmmarima deɛ ne ɔko, na ɛnyɛ anyansafoɔ deɛ ne aduane, na ɛnyɛ hunumufoɔ deɛ ne ahonya, na ɛnyɛ animdefoɔ deɛ ne animonyam, na ɛbrɛ ne nkrabea to wɔn nyinaa. Nso onipa nim ne brɛ, sɛ mpataa a woyi wɔn asawbɔne mu, ne nnomaa a woyi wɔn fidie mu no, saa ara na woyi nnipa mma brɛ bɔne a ɛto wɔn mpofrem no mu. Nso saa nyansa yi na mehunu no owiaseɛ, na ɛso wɔ m'ani so. Kuro ketewa bi wɔ hɔ, na mmarima kakra bi na ɛwɔ mu. Na ɔhenkɛseɛ bi baa ho betwaa ho hyiae, na ɔtotoo ɛho abantenten akɛseɛ, na ohunu emu barima hia ne nyansafoɔ bi, na ɔde ne nyansa no gyee kuro no, nso obiara nkae onipa hiani no. Ɛna mese, nyansa yɛ sene mmaninyɛ, nanso wobu ohiani nyansa animtia, na ne nsɛm no wɔnte. Anyansafoɔ nsɛm a ɔte ne kɔn mu sene nkwaseafoɔ mu tumfoɔ nteamu. Nyansa yɛ sene akodeɛ,
na ɔdebɔnyɛni baako sɛe papa bebree. Ɔsɛnkafoɔ ti du. Nwansena funu ma odifurani aduro bɔn na ɛporɔ, na nkwaseasɛm kakra yɛ duru sene nyansa ne animonyam. Onyansafoɔ akoma wɔ ne nifa mu, na ɔkwasea akoma wɔ ne benkum mu. Nanso ɔkwan biara a ɔkwasea fa soɔ no, nteaseɛ bɔ no, na ɔka kyerɛ nnipa nyinaa sɛ ɔyɛ ɔkwasea. Sɛ otumfuo honhom sɔre tia wo a, nya wafa, na ɛdwoɔ brɛ bɔne akɛseɛ ano ase. Ade bɔne bi wɔ hɔ a mehu no wiase sɛ mfomso bi a efiri otumfuo anim. Wama nkwaseafoɔ so bebree, na adefoɔ tete fam. Mahunu nkoa a wɔtete apɔnkɔ so ne adehye a wɔnenam fam sɛ nkoa. Deɛ otu amena no, emu na wɔbɛhwie, na deɛ oburi ban no, ɔwɔ bɛka no. Deɛ otu aboɔ no, ɛbɛhyɛ no ya, na deɛ ɔpae nnua no, emu na obepira. Sɛ obi da deɛ ano akum na wanse ano a, ɛne agye sɛ ɔma ahoɔden dɔɔso, na mfasoɔ a wɔde di yiye ne nyansa. Sɛ wɔka ansa na wɔakyekyere no nkabrɛ a, na mfasoɔ biara ni hɔ mma nkabrekyerefoɔ. Onyansafoɔ anum asɛm yɛ nyam, na ɔkwasea no bɛmene no. N'anum asɛm fitiaseɛ yɛ nkwaseasɛm, na ne kasa wie yɛ adammɔ bɔne. Ɔkwasea nso ma nsɛm dɔɔso. Onipa nim deɛ reba, na deɛ ɛbɛba n'akyiri no, hwan na ɔbɛkyerɛ no? Nkwaseafoɔ ha ɔhyɛ deɛ onnim kuro mu korɔbrɛ. Due, wo asase a wo hene yɛ abɔfra, na wo mapɔn ma didi anɔpa. Nhyira ne wo, asase a wo hene yɛ adehyeɛ ba, na wo mapɔn ma didi bere a ɛsɛ mu, ahoɔden nti, na ɛnyɛ nsaburo nti. Akwadwero nti na mpu na hwinhwan, na nsɛmgɔ ma ɛdan nwunu. Siriyɛ nti na wosiesie aduane, na nsa ma ateasefoɔ anigyeɛ, na sika na ɛyɛ ade nyinaa. Nnome ɔhene wadwene mu mpo, na nnome ɔdefoɔ wo da bekyere, na ewiem nnoma adenni no bɛkɔ, na ntakrabo aka asɛm no. Ɔsɛnkafoɔ ti du baako. To paano gu nsu ani, na daakye bi wobɛhunu. Kyɛmu ma nnipa baason ne baawɔtwe nso, na wunnim bɔne ko a ɛbɛba asase soɔ. Sɛ osuo yɛ mununkum ma a, etue gu asase so. Na sɛ dua kɔhye anaafoɔ fam anaa atifi fam a, faako a dua no hweeɛ no, ɛhɔ na ɛbɛda. Deɛ ɔhwɛ mframa no rengu aba, na deɛ ɔhwɛ mununkum no rentwa. Sɛdeɛ wunnim mframa kwan ne sɛdeɛ nnompe nyini onyinsɛmfoɔ yɛ mu no, saa ara na wunnim Nyankopɔn a ɔyɔ ade nyinaa no ne yɔe. Gu waba anɔpa, na anwummerɛ nso enyi wo nsa mfiri ho, na wunnim deɛ ɛbɛyɛ yie, yei anaa yei, anaasɛ ne mmienu nyinaa bɛbom ayɛ yie. Nso hann yɛ dɛ, na ɛyɛ aniwa fɛ sɛ ehunu owia. Na sɛ onipa di mfie pii a, ɔma n'ani nyini nyinaa mu, na ɔnkae esum nna no, sɛ ɛbɛdɔɔso. Deɛ ɛbɛba nyinaa yɛ ahuhudeɛ. Abranteɛ, ma w'ani nye wo mmɔfraase, na nya akoma pa wo mmerantebere mu, na fa w'akoma akwan so ne deɛ w'ani hunu mu. Nso hunu sɛ, yeinom nyinaa nti na Onyankopɔn de wo bɛkɔ atemmuo mu. Na yi awerɛhoɔ firi w'akoma mu, na ma adebɔne ɛmpare wo honam, na mmɔfraase ne mmerantebere yɛ ahuhudeɛ. Ɔsɛnkafoɔ ti dumienu. Na kae wo bɔfoɔ wo mmerantebere mu, ansa na nabɔne no aba. Na mfi a wobɛka sɛ, Minni ho anigyeɛ no adu, ansa na owia, ne hann, ne ɔsrane, ne nsoromma aduru sum, na osuo nyatɔ a asane amuna. Ɛda a efi awɛmfoɔ ho bɛpopoɔ, na mmarima ahoɔdenfoɔ no mu akontɔn, na awiyamfoɔ agyaeɛ, sɛ wosua nti, na wɔn a wɔhwɛ mpoma mu ani so ayɛ wɔn kusuu. Na watoto borɔno so apono mu, na awiyame gyegyeegye ano abrase. Na wasɔre anoma esu ano, na adwontofoɔ nyinaa ne asi ase. Nso wasuro deɛ korɔn, na ehu aba kwan mu, na soro no begu nhyerene, na bɛba ayɛ adesoa, na akɔnɔto atwa, efiri sɛ onipa rekɔ ne daa fie, na yiyɔfoɔ rekyiri mmorɔ no so, ansa na dwetɛ homa no ate, na sika to ano apae, na ahina no abɔ asuo ho, na asubura ho nkyimyɛ abubu, na dɔte asane akɔ asase mu sɛdeɛ ɛteɛ kane no,
na honhom asane akɔ Onyankopɔn a ɔde maae no nkyɛn. Ahuhudeɛ mu ahuhudeɛ. Ɔsankafoɔ no na ɔseɛ. Ne nyinaa yɛ ahuhudeɛ. Nanso deɛ ɛka ho a ɔsɛnkafoɔ no yɛ mu nyansafoɔ no, wɔkyerɛɛ ɔman no nimdeɛ kaa ho, na ɔkarii na ɔpeepee mu, na obubuu mmɛ bebree. Ɔsɛnkafoɔ no hwehwɛɛ sɛ obehunu nsɛm a ɛyɛ dɛ, na deɛ wɔatwerɛ no ne tenenee ne nokorɛ nsɛm. Anyansafoɔ nsɛm te sɛ anantwikafoɔ mpea ne nnadoa a nhyiamu akonyinide ama a ɔhwɛfoɔ baako na ɔde maaeɛ. Na deɛ aka yeinom akyiri no nso, meba, fa te w'adwenem. Nwoma bebree yɔ nni awieeɛ, na tirimdwono bebree hyɛ honam brɛ. Asɛm no awieeɛ, deɛ yɛatie nyinaa ne sɛ, suro Onyankopɔn, na di ne mmara nsɛm so, na yei ne nnipa nyinaa asɛdeɛ. Na nneyɛe nyinaa na Onyankopɔn de bɛba atemmuo mu. Na deɛ ahunta nyinaa nso, papa o, bɔne o, wabu ho atɛn.